Amene ho akwa babiem aside by Grace TV so gidi se twedi ampo nyankopon to babusua obia ho ye eda so o manhia kotokofie agya nyankopon ahomabro na dome ne bambo aso so ye wo manhia se de medical kan ne day ni nyina ne se asante Mamponghene SBB ade akire yewura obia asante kotokohene ewo manhia kotokofie asante Mamponghene ofro ya oba wone ye asante achem Jansa mine for ya also eba we na na ka bom na dey a almost be ade a chair the kase e club ya Asante kotokofie ewo Manhyia kotokofie no anti na sabre ye de emu enchirmu no anti na sabre ye de amanebo na eba abesomo fa ye bekoso ewa ha ho and the ten say medical enchirmu say Jansa mine ya obey the aten say on your former ono na a former butcher no e de ema Ghana gas and afei eye sabi asante Mampong man for ya obey so de we engineer ya osia makwa cheye pa okwa akwantu mu a German abchime mu engineering field no wa di jumadi kese wo mpa ya enye asanketwa so ewo ehon ndi abusia sabre ye beto so na ye twamfoni e de achairman san bra je nyankopon hu ye mobo wa ya dom na wadom ye nkwane ahoden na ye de amanebo na eso nti behwe fa ha aha aye na Maxim kunya ya ewo Asante Mampong aha na Maxim kunya ye wa Asante Mampong omo atena na kaka na no edi jumadi so kon so ewo honom yes nti abusia sanete ya de mama na bugina eso no ewa na Maxim kunya ye wo Asante Mampong mu na matna se ya oye ofam de the brand here ya no be be there show here kase ono so ewo ha na Jansa medical catcho yes this side never has say aha na Jansa afro ono so abochin atwen se brand betray kai say bibinti amamre nya mane ne ni ho kwan se de afi bewram akotwa de yekoso ho de asoma man site na ewo ha bisia de yekoso bia de twagro no Edina Munchuru and emu abusia esoma man site live on YouTube by Grace TV so to the Ibra Hanafe ye transfer ni Fantra man site de be koso bia yemfa ensom yina ya no ebra yina ya tamu twku na eso nya me se onya domwa bia nkoso aso bi kwan so na ye jika editi na so ye de asum yina ya ho e Manhyia kotokofie na de Asanteman council ehyiamu abrafo enso e ha ya obi a eye afam de enso e de aboanti ne nyankopon e ya dom na ene nkwawie no ye benya Mamponghene fro ye benya Mamponghene fro na fe ye nya Asante Jansa amai na una so aye wa fam de aboa ti de ye twa fe bi emfa enchirman sign na ye ma mansan hu dia ekoso ewo Manhyia kotokofie and a day. The story of both of our legends by the soon-to-be Paramount Chief of Asanteman, as well as the soon-to-be Paramount Chief of Asantehene. But there was actually in anymore. Yet, he said, also, our Asanteman, the Queen tried to show Kuno and Sana, or Bakotokofie. Now, is it Mr. Giant, it's what yeah, abusia I said na manu so am church no e wa Asante mo dey we sorry show kro no na we sorry show kro no we a brepem wa ba kotokofie na wa bese bi e dey akire onye kese nti no anti e na ye be kai a bosumi ya ye wo mi a e bosumi di kan dey to so no e na Asante Mamponghene e so aye e chire ni kro na so ne man Asante Mampong na ene dey na o twimienu achi obi so ade akire onye kese Oko Jansa so a nche Asante akire Jansa so a nche na ohene ya obe iso aye e de akire ni kro ansana afi wa bi kotokofie a obesi bibi e de akire yewura to he nanom ya mamme no nanom ahema ya mufu ni twabi a omina afiri Asante Mampong man mu ena ne the brantie ya sabi obesi bibi akire yewura obeta na chi si akwa me kan se Mamponghene ya oba sanse so aye e de akire ni kro no twa da sebre osai bones ya otoso elisa anom e ba betai de chi na eneni nsaye e wo kotokofie no bibia aya sunche na bibia enso aya corrections na anom man pay for if we Asante Mampong man mu
ɔmo na saa bere onye na ho fɛ di twegu a yɛde ɛnso na nkyɛ bɛba ne na no ɔbɛkasa yɛti kakra ya ɔmo ka ɛde akyerɛ amansan but until then no ɔde yɛ ntwa mfom na bi ɛnkyerɛ yi na yɛ ho na yɛhu yɛ kɔ so ɛnna yɛ dapɔ da ɛsan sɛ the second in command ɛna ɛnɛ ɔsɔe ɛde akyerɛ yɛwura the second in command sɛ bi ɔman nyinaa ɛka ɔman nyinaa kyerɛ ɛyɛ Asanteman ɔman nyinaa abɛde akyerɛ ɛna nyame adɔm ɔba bɛsi bibi ɛde akyerɛ ɔde kɛseɛ nti na ne kɔtɔkɔ fie ayɛ biti na baabi abɛfa bi a obi ayɛ na fam deɛ ɛnso ɛnte aboa nso deɛ yɛnhwɛ deɛ ɛkɔ so kakra na yɛn ayɛ ntem sɛ masi ɛbrɛ deɛ ama bɛbɔ yi ɛso bi nyinaa yɛ live from the seat of the king of the Ashanti kingdom live from the Manhyia palace na no nyinaa atena ase yɛnhwɛ no ahyɛ ase nti yɛnkyɛ koraa ɛnim sɛ ɛbrɛ bɛdu ama wɔbɛfrɛ de hyɛ branteɛ Mamponghene a ɔba ɔbɛsi bibi yɛsi nti ne mfoforo yi na etwa gu no ɛyɛ dasebrɛ ɔsɛebu nso yɛ a ɔtɔ so mmiɛnsa mfoforo yi ɛna etwa gu sa a yɛde ɛsom no the soon to be Asanteman Mampong Manhyia wɔsua kyerɛ ne kuro deɛ nanso sɛdeɛ Asante siteɛ no Asante deɛ ne sɛ sɛbi wɔsua kyerɛ kuro no ɔhene no bɛdi mu a yɛ sɛ wɔsua ɛde akyerɛ deɛ ɔte ɔkra ɛne brown ɛwɔ ma so ɔbi Asante kɔtɔkɔ ne ti nɛ ɛnkɔ bi wɔsua kyerɛ ɔhene bi a ɔna bɛhwɛ Asanteman na no mo amahene wɔ nifa nyinaa ɔna bɛda wɔn ano na wɔde dwuma so ɛde aboa wɔn nso na abrɛtufoɔ a wɔwɔ wiase nyinaa ɔpiesie ɛno no ɛnyɛ abrɛtufoɔ a wɔwɔ Ghana anaasɛ akan ɛne abibimira mu nko abrɛtufoɔ a wɔwɔ wiase nyinaa apiesie ɛne Asante Mampong Manhyia yɛ a ɔbɛn nti ɔno na tena nkonnwa nyinaa na wɔsua saa abɛrɛ no kasa deɛ ɔmo ho funu etwa gu a yɛde ɛno nso ɛsom no sɛdeɛ esi ɛteɛ ɛwɔ ha nti deɛ fɔdwe nkyɛn ne ba yɛbɛto ɛwɔ ase ne akenkan ne nyinaa ɛde ama wo deɛ gye ka deɛ gye tie deɛ gye mu adesua nyinaa yɛbɛto ɛwɔ ase ne akenkan ne nyinaa ɛnso so ɛde ama life from the Manhyia palace the seat of the king of the Ashanti kingdom ɛnso so ha nti safo sɛ ɔmo nyinaa dɛn you have been waiting saa abapa ɔmo fa nkyɛn na network ne ade ne ha adwene paa nti na wɔsɛ ɛto ɛbɔ ase ama nneɛma cool down kakra so ho ekwa gya nyame na hu yɛ mɔbɔ a network na tom kakra yɛde amanebɔ so na deɛ gye sɛ yɛde fa ha na fa networks no I mean we yɛ bɔ asa na so kyekɔ ha na so yɛ rough nti ekwa gya nyame na hu yɛ mɔbɔ but then yɛbɛ yɛnsrɛ nyame sɛ ɔno yɛ nkwane ahoɔden na deɛ ɛgye ka ne tete nyinaa so yɛmfa nsom amansan nti ɛnkyɛ koraa de hyɛ branteɛ Leslie cancer ɔsɛebu nso asisi a ɔno da asɛre ɔsɛebu nso ɔtɔ so mmienu bɛkɔ na afei wakɔsi bibi ɛde akyerɛ ɔhene kɛseɛ na kyeamefoɔ ɛwɔ ha afei na tena nkonnwa a nyinaa wɔ ha nkyɛn deɛ twa Mampong mpanyinfoɔ nso ɛde kyerɛ mu na ɔwɔ here bi a numbers a ɔmo ɛba abɛtae kyerɛ na obiara nso ayɛ asomdwe sɛdeɛ esi ɛteɛ okay nti Ghana Francis Ofori sɛ Francis sɛ Ghana news Francis bibi awɔ kɔdeɛ senior yes Michelle Dantias there but anyway say you Ghana there no Carolina Ghana news na bia nti Francis anyehwe deɛ wɔka bia wotumi akyerɛ bi na kamate wase a na ɛno nso atoa so sɛdeɛ esi ɛteɛ sent abra afibra Asante Mampong man baeɛ ayɛfo dodoɔ no a ɛna atena atonya so sɛ Asante Mampong Manhyia deɛ twa to sɛ deɛ nyina anim no ɛyɛ da sɛ bra sɛ ɛwɔ nso ya ɔtɔ so mmienu ya ɔtena akonnwa so afe apem ahankono ɛde ɔkono nsia ɛde kɔsi afe mpem mmienu ɛne aduonu enim 1996 to 2025 ɛna dasɛ brɛ ɔsɛebu so na Mamponghene ɛtena akonnwa so tena adwete dwa so sɛ Asante Mampong Manhyia na abɛka yi abra Asante Mamponghene yi so ade akyerɛ ne program dwete dwa no ɔde epi oyi pie ya ɔde ba abɔnten ɛna busuafoɔ yɛn nyinaa kɔ yɛnya akwanya ehu Asante Mampong dwetedwa no sɛdeɛ esi ɛteɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛkwan so Mampong ɛda so ɛwɔ Asante mu paa Mampong dibrɛ ne nkɔde wɔ Asante mu yɛfiri mu a ɛyɛ yie koraa ɛnso ɔdesabere na amahema ɛna ɔtena se a ɔtena akonnwa atwa ne ho ahyia mpanyinfoɔ nyinaa mpanyinfoɔ yɛ a nanom atena akonnwa ka ho bi na afei divisional chiefs ɛka Mampong man no ho ɔmo nyinaa nso ka ho bi na ɔmo ɛbɔ ne kyidɔm ne adɔnten
nso so ɛwɔ ɛhɔ nom nti sabre ɔhwɛ deɛ ɛkɔ so yɛ abusua nti yɛ maame no bi na abɛduru a ɔnyina ɛkɔ na wakɔkyia na Manhyia ɛna afei Asanteman Mampong asenkunya nyinaa nanom ɛna sabre ɔnyina abɛduru a ɔkɔ akɔkyia na Manhyia ɛna afei asenkunya nyinaa na ɔma mo ɛne nkɔden asoro ɔbɔ deɛ nsɛm hwɛ a ɛde ama ɛhyɛ branteɛ yɛ a ɔbɔ nti kontonkyina na no mu yi amani ampona na yɛde akɔbɔ gye mo tata ɛna mo deɛ ɛna adwu so dase brɛ ɔsɛe bus yɛ a ɔtɔ so mmiɛnsa ɛna ɔsuae ɛde akyerɛ yɛwura Kɔbea Asante Kɔtɔkɔhene ɛwɔ Manhyia Kɔtɔkɔfie ɛno nti ɛne yɛwɔ ha na yɛde amani yi ɛsom yɛn nyinaa yɛ ho sɛdeɛ Asante amammerɛ ɛne Asante amanneɛ nso esi ɛte ɛyɛ ɛsɛ nti ɛno ɛyɛ nti sɛ ɛnkyerɛ Asante mantam nso afoɔ nso wɔ abɛdwo a sɛ ɔyɛ Asante mantam yi hyɛ kɔnkɔn paa sɛ dwumadie bi sɛ ɛkɔ so a na ne kwan so ano sɛ ɔde n'anim onyam ɛne nso bɛba bɛta akyire na biribiara ɛso akɔ so sɛdeɛ esi ɛteɛ Asante Mampong ɔtɛnpɛnua bi ɛna saa abɛn mo kasa abusua ɔmo mfoni etwa gu a yɛde ɛno nso ɛsom no yes nti okay na onim na mebusu a meka ɔhene yi a ɔmo abɛtena akonnwa so yɛn ho asɛm kakra yɛntoa so na yɛnsua biribi kakra mfa no ho ɔkɔ sukuu ɛwɔ Prempeh College nti ɔyɛ senior ɔkɔ sukuu ɛwɔ ɔkɔ sukuu ɛwɔ Prempeh College nti ɔyɛ senior na from Prempeh College na ɔkɔtua adeɛ biam ɛwɔ the Kwame Nkrumah University of Science and Technology University àwọn nso ɔkɔto adesua no so ɛwɔ hɔ ɛkɔsua geomatic engineering na ɛsɛ the basis ne nyinaa no ɛsɛ ɔyɛ engineer yes ɔkɔ University ɛkɔsua a ɛyɛ geomatic engineering ɛwɔ hɔ nom na ɛnika sɛm ne sɛ geomatic engineering a ɔkɔsua ayɛ ɛwɔ University no ɔexcelle wɔ mu yie paa kyerɛ sɛ osua edi mu nim yie paa ama bia wo yosua pɔn no ɔde distinction and I say maybe I say first class honors and or the efiri upon them ebra ɔkɔ University ekosua geomatic engineering no na owie yɛ anso hɔ a ɔamana anso hɔ a ɔyɛ no esua adeɛ kɔ akyira ɛfa engineering ho nsɛnsɛm afei sɛ abɛɛfo software yɛde yɛn nsa ɛyɛ bibi yɛnwene bibi na ɛso aba mfa so aba ama yɛ man ɛno nso wakwadare wɔ mu yie paa yɛ ne nyinaa yɛ nneɛma a sɛbe de hyɛbranteɛ anaasɛ Mamponghene a ɔbɛn ɛne nyinaa wakwadare ɛwɔ mu yie ɛsɛdeɛ esi ɛteɛ nti pokura na abusua ɛbɛ ɔkɔ school ɔkɛ University no na Prempeh College adesuafoɔ ɛwɔ hɔ nyinaa ɔna dɛda wɔn ano sɛ president of Prempeh Old Boys Association Kenya University chapter ɔna dɛda ano na ɔtoa so a nyame yɛ adɔm ama afei akwantum Germany abɛkyimia mu nso ɔkɔdi dwumadie sonko wɔ hɔnom yɛn ne ɛba no engineering ho nsɛnsɛm ɛne adeɛ bi related to engineering titi po ane software engineering ne adeɛ a Nana Mamponghene abusua ɛnɛ dɛ ɔbɛn ɔno nso wakwadare wɔ mu yie paa na oyi firi mu a ɛnyɛ yie nti saa na ɛteɛ na wɔyɛ obi a ɛnam sɛ wɔyɛ de hyeɛ na ɛte na de hyeɛ mu na nkakra de hyeɛ a wɔyɛ ɛna wɔn asua wɔsua ne akwantu a wɔtuntum no ebony bɛka sɛ ama no anya a blend of modernity as well as culture okay nana adwa hene na sabre na ama no so Asante Mampong abɔnten ɛne ɛne yɛn nana adwa hene ɛyɛ barima ɔsɛe hwɛdeɛ nana nso wɔ ha yɛn kyɛ kwan yɛ sɛ nana adwa hene so ama ne mu so sɛdeɛ amammerɛ ɛne amanneɛ nso esi ɛteɛ yes nti ɔhene yɛ a ɔbɛn ne ho asɛm kakra yɛbɛtumi aka ɛde akyerɛ yi na ayɛ hɔ nti even till now yi ban software engineering a akwadare ho yie paa yɛ a ɔkɔ Germany abɛkyimia mu a ɔne a whole lot of institutions ɛna ɛdi dwumadie sonko a whole lot of institutions ɛna ɛdi dwumadie a sɛbi ɛso aba mfa so ɛde ama wɔn na wɔn atumi anya emu mfa so bum paa yɛ anya asɛm ketewa nti that is how it is a kakra nyame adom ɛnɛ nyame nam Asantehene so ɛde brɛ sɛ yɛ so ne ɛbɛso ɛba abɛka ne nsa ne yɛwɔ gyidie yie paa sɛ ɛnam so ɛde mpuntuo ɛne nkankorɔ sonko paa ɛna ɛbɛbrɛ ne man Asante Mampong man a ɛnɛ de abusua no kasa yi ɔba abɛdi emu ne na waba bɛyɛ Asanteman nyinaa ɛne fahene Asanteman bi si ahene wɔde bɛka sɛ second in command of the Ashanti Kingdom ti abusua no profile kakra ne sɛ ɔyɛ senior software architect abusua tie ni o
I am Mamponghene&Juansamanhene or a senior software architect, and I've also a geospatial systems strategist. There's a banner. Abel from the young man say, you know, baby, 110 times. You know, so then you know, baby, a baby, we are setting a tumpon, baby, how many money and nipa no moon as over here. I call that a senior software architect, and our science so a year, also a geospatial system strategies. Yeah, in Finchia said you need tree over 2 decades, and I was somewhere you made this from pay. I'm an so Abba and Faso or now. John Mensa Brampa say, please, when did the new Mampong is running begin? Okay, in young shas here. In young shas, it's also okay. Yeah, you come from the chairman side, but in young shas here, it's in Yame Pa inche. I shall say, the educated TV also know. Yet the Ereba Abesomo. So the Medical catch or say, I think a software, say Medical can say, wakwada romuye pa geospatial system strategies na dey a no say complex software initiatives na ye team abanfa so ama ewiase abibiman ne ewiase na wakwada romuye pa enti Europe sabi broni krom Europe man mu ane abibiman mu Africa hai nyina Africa hai abusia wakwada romuye pa over 20 years and what did you make this from as mama so abanfa so the Abraham Medical can say the BSc first degree no or the Kwame Nkrumah University of Science and Technology Geomatic Engineering and so or Mafei Sabi am no ka say ko say obedi akunyan or some say product and service group manager at the GAFAG yeah Germany abrochimemu afei osan so ehwe nyumeku ahodo yeli na software solutions say they boa abef the ama letumpon special analyst or the condition support of a secure identity management. Nina saying up Abel from your man and I for that we yeah any Asanteman and so Sabi Oyobia our leadership experience so then pay for me at Oyobia leadership experience Kesiapa fa Abaimu Afe Puntunyumamu and nay Abel there. Just any say any pump come on Yabia, a summer for so, and my minor cross team coordination in our corner pa, yeah, and yeah, as a tiwaa. And the medical Canada say, I mean, Cowan Council, Brown Oak School, our Premper College, now, Brown Oak School, Premper College, now, or your assistant school prefect, yes, and then I'm Mamponghene Bay, now, or your assistant school prefect, our Premper College. And I feel about KNUS, so as a KNUS, no, obey a president of the Old Student Association, which is a Prempe Old Boys Association, obey a more president. In a pencil, or boy, a car, Prempe Old Students, or KNUS now, Bomo, and my reunions coming now, or coming now, Bomo, at the Anamonte Google, Quemoa, a so a bound for so, a Prempe College, and at the Sweâr Asanteman, and a gunning, and so, some kaka, and and it sounds something that may so now. Only any can be an abuano, ama or you be or with us where you be out if you not coming here. A fay or casses, a human being or persuade or so one for so bow be more. Will be our confidential seven. Yes, Yamia Daroma and there Ebenezer Nabiju baby. What you now on him say or can't brofocasapa. English language, yeah, official language or campa. And I'm sorry, something even to. Oka Sante kasa ni yie pa ana German for kasa and the German kasa so oka pa na ofri on say o come on bretu abusua no yes o come on bretu abusua no e wo mu ahodo bebre na ono ofi botase bretu abusua ye wo Asante Mampong yes he is deeply rooted in the Botase royal family of Asante Mampong. Na efan say we this year no this year busu yamunti amamre ni amane ensemu afei yemwa abelfo de say the wasua de adu akenti ina bona ma na gina brane ya e wogidie say nyame ya domo a akonya obefren so be banfa so de ama Mampong man Asanteman ene Ghana man na ka bibi wa say ne career meka dwumadi oni sin so ne so be wa ya dwumadu bra obobra kodu no nyina ne nkwana nyina otu ne wo se okonkoden e de aboa ama bibia ya obeye no aye ne yie mu
Also, if something must be done, it must be done well. Afei, wasan so to no wasi was abia bia no so ba mfa so ama woni di nachi. Waboa na woni di nachi na etimi atumpon aye from. It no any adeɛ baako a ebetumi ɛde ne ho adanse na ɔkyerɛm sɛ ɛnyɛ sɛ bi a ɔyɛ software architect nti ne deɛ ne sɛ ɔyɛ software ho adwuma bɛde systems ɛnso ɔsan so yɛ obi a ɔbuild nipa ɛne purpose na sɛ ɔbata ne ho a ɔboa hwɛ sɛ na fam deɛ bi ɔbɛyɛ ama wɔtumi ayɛ from na fam deɛ bi ɔbɛyɛ ama deɛ ɔde asi w'ani so sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ what as fast as ɛsɛ bɛbɛm no ɔfa ɛntena ne so yɛ atawɔkye ɛboa ɛma ne bɛm saa abusua ɔno ɛne de hyɛ branteɛ Leslie kansa ɔsɛe bu nso yɛ nnɛ yi dase berɛ ɔsɛe bu nso dase sisi nam bilayi abusua nti sanɛteɛ sɛ ho sanɛteɛ nti ɔyɛ obi a yɛwɔ gyidie paa sɛ ne so ɛbɛba mfasoɔ ɛde ama Asanteman mpɔman ɛnam baabi a wɔsua wɔn aduru ɛne suahu ne nimdeɛ kɛse a ɔbɔ adeɛ Nyankopɔn ɛnso ɛde adom na okay John Mensa Abraham Pase for education level deɛ don't go there or use the goat no kɔ osua wɔn aduru akyire yie paa sɛ yɛde paa ka asɛm a he is an academician a osua wɔn aduru akyire yie paa ɛnyɛ ketewa yes nti wɔn a na mpanyinfoɔ bi aba na wɔn ɛkɔ akɔkyea na wɔn ama no amo sɛdeɛ esi ɛteɛ nti nɛ ehu sɛ Prempeh College old boys nso ɛwɔ ha yà wɔn nyinaa de wɔn nyinaa wɔ sunsun ɛba abɛta akyire ɛwɔ Manhyia Kotokofie the seat of the king of the Ashanti kingdom Nana Edwahene sɛdeɛ Asante Mampong Adonten Nana nso ɛwɔ ha na ɛkɔ so asomdwe kwan so nti afei yɛmmra ne yɛmmɛhwɛ nanom a wɔn atena Asanteman akonnwa so a ɛde ba bɛduru ne da yi a ɔbɔ adeɛ Nyankopɔn ho yɛ mmɔbɔ na wadom yɛn kwa ɛne ahoɔden ne nso ɔhene foforɔ ɛba abɛtena ɛyɛ twetadwa so ɛwɔ Asanteman mu na yɛmfa no nso masɛm nsom amansan tenten nyinaa atena ase yɛ nyinaa de akoma pa koyɛ ɛne mpaebɔ pa ɛta ɔhene yɛ a ɔbɛ akyi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔdom akoma bɛyɛ adom na n'ahennie ne so aba mfasoɔ ɛde ama Asanteman mu na bibia ayɛ asomdwe. He is no other than this year Dasebrɛ ɔsɛe bu nso yɛ a ɔtɔ so mmiɛnsa ɛnnɛ dɛ Nyankopɔn ho yɛ mmɔbɔ no ɔyɛ adom a ɔno na ɛba bɛyɛ Asanteman Mamponghene ɛso so ɛwɔ hɔ nti wobɛtumi de comment aba abusua deɛ apɛ sɛ ɔka wobɛtumi de comment aba deɛ apɛ sɛ ɔka deɛ apɛ sɛ ɔkyerɛ wadwe de fa ho deɛ agye ka no gyetie ne nyinaa de ba yɛbɛkyerɛ bɔ ase na yɛakenkan ɛde ama live from the Manhyia Palace. The place is gingering up, the place is firing up for the big occasion in Chärged, the seat of the king of the Ashanti kingdom, as Dasebrɛ Ɔsɛe the third takes the oath of allegiance before his overlord, before his king, our king, your king, the king of the Ashanti kingdom. And so ɛwɔ ɛhɔ nom nti ɛno ara ne go so a yɛde ɛmu atwam na ɛso mu ɔde kia ka kyerɛ sɛ sɛ yɛni akwanya sɛ yɛde afidie no bi wura mu akotwa deɛ ɛbɛkɔ so wɔ hɔ nom but yɛnhwɛ baabi a nyame de nso nyame yɛ let's see what comes out of it ɛne deɛ nyame ɛbɛyɛ nso ɛwɔ ha yɛsa nti ne ho asɛm akara no afei yɛmmra back to ankɔmmɔ a na medie wɔne a ɛnya akwanya atena Asanteman twetadwa no so pɛn na yɛnka no nso ho asɛm kakra ɛmfa ɛnkyerɛ amansan na yɛn nyinaa yɛnte aseɛ yɛ okay nti sɛ zabre ɛno na ha nti yɛhyɛ aseɛ the free ɛyɛ 1600 ɛde ba abɛsi ɛyɛ 1630 from 1600 to 1630 wɔne atena Asanteman twetadwa no so a ɛde bɛduru 1600 ɛba bɛsi ɛnɛ 2025 ɛwɔ mu atwa mu sɛ 2025 atwa mu ansa na afei bɛwura 2026 a Dasebrɛ foforɔ ɛbɛn Madiki Akat said Edi Kain 1600 equals 1630 Nana Esiama Bushia or Nana Ofuredu Abusiamo Afei 1639 equals 1660 Nana Buafu Antiedu Afei 1660 equals 1676 Nana Kwachi Pegni and Afei Nana Ameni Ampon it's now from 1676 to 1690 and Nana Ameni Ampon Afei Nana Moyan to 1690
to 1699 ɛno ɛyɛ Nana Boahen Anantuo na ɔtena akonnwa so nso so ɛwɔ ɛhɔ nom. Afei yɛtoa so bio mu a from 16 if Nana Boahen Anantuo so a afei Nana Akua-Amoah-Panyin 1699 to 1735 na yɛkyɛn sɛ Nana Akua-Amoah-Panyin wɔno ɛna di kan a ɔtena ɛyɛ dwetadwa so. Yes, wɔno na di kan a abusua ɔtena ɛyɛ dwetadwa so ɛwɔ Asanteman mu ɛne Asanteman mu nyinaa. Afei n'akyi ɛyɛ Nana Atakora-Panyin ɔno nso ɛba bɛtena so yɛ a ɔbɛtena akonnwa so. Nana Atakora-Panyin ɛtena akonnwa so Nana Atakora-Panyin tena so ɛfiri 1735 ɛde kɔsi 1735 to 1750. Afei n'akyi yɛ Nana Asomgyima Pnemo ɛnso yɛ 1750 to 1754. Afei Nana Asafo Kantanka ɛyɛ 1755. Nana Asafo Kantanka ɛyɛ 1755 to 1765. Ɛno ɛyɛ Nana Asafo Kantanka. Ansa na Nana Asafo Kantanka akyi ɛyɛ Nana Pepra Esiase. Ɔno ɛyɛ 1765 ɛde kɔsi 1770. Afei Nana Pepra Esiase akyi ɛyɛ Nana Atakora Kwame. Nana Atakora Kwame ɛyɛ 1770 to 1777. Afei n'akyi ɛyɛ Nana Owusu Sɛkyerɛ-Panyin. Nana ɛyɛ 1777 to 1796. N'akyi ɛyɛ Nana Safo Yaw. Nana Safo Yaw ɛyɛ 1796 to 1808. Afei Nana Atakora Kwaku si 1808 to 1826. Afei n'akyi ɛyɛ Nana Oduro Fichi 1826 ɛde kɔsi 1830. Afei Nana Oduro Fichi akyi ɛyɛ Nana Abonyiwa Kwadwo. Nana Abonyiwa Kwadwo yɛ 1830 to 1831. Afei Nana Abonyiwa Kwadwo akyi ɛyɛ Nana Kwame Gyima ɔyɛ 1831 ɛna ɔtena akonnwa so. Afei Nana Kwame Gyima akyi yɛ Nana Oduro Fichi biem. Yes, Nana Oduro Fichi sɛ abɛfa n'akonnwa biem from 1831 to 1860. Afei n'akyi ɛyɛ Nana Kwabena Dwombo nso bɛtena akonnwa so 1860 to 1880. Ɛna afei n'akyi ɛyɛ Nana Atakora Kwaku II. Nana Atakora Kwaku ɔtɔ so mmienu ɔno nso ɛyɛ 18 okay ti mbɛdi kan ya okay so Nana Abonyiwa Kwadwo deɛ no makan Nana Atakora Kwaku deɛ no 1808 to 1826. Nana Oduro Fichi ɛyɛ 1826 to 1830. Makan Nana Abonyiwa Kwadwo nso deɛ sɛ 1830 to 1831. Afei Nana Kwame Gyima ɛyɛ 1831. Afei Nana Oduro Fichi ɛyɛ 1831 to 1860. Nana Kwabena Dwombo ɛyɛ 1860 to 1880. Nana Kwabena Dwombo akyi yɛ Nana Atakora Kwaku ɔtɔ so mmienu 1880 to 1883. That's afi apem ha wɔtwe ɛde wɔtwe kɔsi afi apem ha wɔtwe ɛde wɔtwe ɛmiɛnsa. Afei yɛnhwɛ n'akyi yɛ Nana Ɔsɛe Bonsu. Nana Ɔsɛe Bonsu ɛyɛ afi apem ha wɔtwe ɛde wɔtwe mmiɛnsa 1883 ɛna Nana Ɔsɛe Bonsu ɛnso ɛbɛtena akonnwa. Okay, afei yɛntoa so n'akyi ɛyɛ Nana Kwame Adwotewa. Nana Kwame Adwotewa nso bɛtena akonnwa so 1883 to 1885. Na sɛ afi apem ha wɔtwe ɛde wɔtwe mmiɛnsa ɛde kɔsi afi apem ha wɔtwe ɛde wɔtwe enum. N'akyi ɛyɛ Nana Yawakye. Nana Yawakye nso bɛtena akonnwa so afi apem ha wɔtwe ɛde wɔtwe nsia ɛde kɔsi afi apem ha wɔtwe ɛde wɔtwe nson. N'akyi ɛyɛ Nana Owusu Sɛkyerɛ a ɔtɔ so mmienu ɔno tena akonnwa so afi apem ha wɔtwe ɛde wɔtwe nson ɛde kɔsi afi apem ha wɔtwe ɛde wɔtwe nwɔtwe. Afei n'akyi ɛyɛ Nana Kwame Apia Ɔsokyɛ. Ɔno ɛyɛ afi apem ha wɔtwe ɛde wɔtwe nwɔtwe ɛde kɔsi afi apem ha wɔtwe ɛde ɔkono nsia 1888 to 1896. N'akyi ɛyɛ Nana Owusu Sɛkyerɛ a ɔtɔ so mmienu ɔno nso yɛ 1896 ɛde kɔsi 1916. N'akyi ɛyɛ Nana Ɔsɛe Bonsu yɛ odi kan ɔno nso bɛtena akonnwa so 1916 to 1930. 1916 to 1930 ɛna Nana Ɔsɛe Bonsu ɔno nso baeɛ a ɔbɛtena akonnwa so ebie mu. Na afei yɛntoa so na yɛn wrap up with baabi yɛdu 1930. Na afei yɛmfa ɛho nso deɛ kakra yɛ a ɛwɔ nsom amansan nanom from 1930 nso ɛba ahemfo a ɛnya akonnwa ɛtena amanya mpɔn tetedwa so
Asante Mampong and Asanteman. Now, over the comment me about say, please, okay, John, also, please, I'm asking this. Is it by choice to use the same name or is it must when replacing someone understood? There be because me name say your ebia and be obi adia you know the na kunya din of fire and me say a must. However, you be mpanyifo nim de wasante amamre amane any abakosem na omo tumunchini e de amaye pa but to the best of my knowledge is obi o be obedi o bi adia but all ban enye adidi no be fa say I said na be chimai na obaye I said of adi asibu o say bu nsu na be chimai na okra na the na fesu ji abo akoto nti enye ne din no fa nti na kwa me no ye case study a enye na enye sanity Mr. Meka on wadaroma we dey mpanyifo Mr. Meka empo ya asante sabi sante to fo pokwa kokra na yewura na wati abegwa so sante to fo say to be so wa amfa sante to fo pokwa din na internet John entisa wadaroma yes okay nti me da se pa Mr. John wati ase afa yento aso bi ma na na say bones wachi na kokudua etina kunya so afia pem ahankono aduasa adikosi afia pem ahankono aduasa 1930 to 1935 Nachi Nana Osusatre Abunyawa Otoso Emienu 1935 to 1951. Afe Nana Osusatre Abunyawa Otoso Mienwachi Nana Safo Kantanka Ya Otoso Mienu also 1951 to 1958. There's Afia Pema Hankono Ediokuno Afia Pema Hankono Edionumba Ko Edikosi Afia Pema Hankono Edionum and watch 1951 to 1958. Afe ononachi na nakobna dwumoya otosumienu nakobna dwumoya otosumienu etina ekunya so afi apema anko adionum wotwe adikosi afi apema anko adiosia insia 1958 to 1966 nachi na atakra mani ampong na atakra mani ampong tina ekunya so afi apem anko adiosia enso adikosi afi apem anko adi wotwe enso 1967 to 1987 and another takra many ampon etina kunya so say Asanteman Mamponghene another takra many ampon chi nana ekuamu abuatin abebio etina kunya so say Asanteman Mamponghene na etina kunya so afi apema hankono adi watwe enso adikosi afi apema hankono adi okono enu 1987 to 1995 nachi na yewura ya nanu ya okwakwa da so say bu nso yotosimienu abetina kunya so afi apema hankono obetina adwetedwa so afi apema hankono edi okono ensiamu edi kosi afempimienu ene edi no mu 1996 to the year 2025 and da so say bu nso ya okwakwa abetina akunya so say the Asanteman re ene asante amane enso esi ati abusia this round down to another one ni bi ni on brase kwan so matna Asanteman Mampong yitedwa so the free adebo asase 1600 eba adebesi 2025 yeah ne a new era already like I say a new era is shase and say a don fufuro e shase or Asanteman Mampong that's the say we so yeah to so men say what say kunya so say Asanteman Mampong yes, in Tiabusia, Sonnet, yeah, really, Kaka, the fan, no matter Asanteman Mampong, so, and Yatia was a quick one, and so, a honorable Yentwas now for your messages to be about. Yes, John say, okay, thanks, you're welcome, my brother. What are my affair when you're not interested about or say tiwaa I say watching live peace South Africa. The new Mamponghene must be fully cordial with other royal houses of Mampong and other elders. Cordial relationship will lead to him long journey of his chief of Mampong and Yaminti to be available for your Empire. After Ernest Morista CK, I say good evening from Dubai. By grace, thank you. You're welcome, my brother, my uncle, Mewofa, Minia, we are Mewofa, we are Minia, and I would to Ernest Morista, all the way from Dubai. Oh, Dubai, there. What about we tie share party? And I'm a friend of Precious Sweâr, or share I was in some channel. I'm going to be on your camera and I'm sure being so Dubai.
Previously, now I share about Docas Obona, the catch for Abusia, I am now showing am I catching so. I've no solution of a Fred. Frida Bedu, okay, about Frida was just say, what is he showing? Frida, I enter, we did this enter, and I'm Ebeba na ebia no na channel for wa be friend na akwa kwese bi e de a kire ohene kese se de amamre ni amane e sitie Then I'll come in Candy. Yo, many Asanteman Mampong, Chame, Penny, Pamran, and the Cham, Tosobiansa. And then when they are old, Yo, I at the Shesamo dear. And Pempina, and this year no, and said, Antina, a gloom whoopee. And this year be answered, it is here, and some are now you lost Asantehene can or say, no, of the no school, I was secure baby. And tonight, I drink, say, you bet me a who send it. So, aha. And oh, yeah, Mampong, Asanteman Mamponghene&Juansamanhene, bear my pig. That's simple, say, bones or to no poet, no of us in Mampong, and no. Enti yana na ye wo botase de na ye nim se aha ye ni so ohini awo be oye dihye a o de kan a ofiri botase aye na Mampong ma nim adanse ebe na betime adanse de se ye kase ye di a ebre be boye oye nipa o de wa hwe na bosu oye obi a on pe kasa on pe ne ho ase so enu nti na enye nwanwa se Pedro for you do so say then am wo asem na am wo kan ho obi an because any power that boko on pen one asem wo kan asem kwa na se on onya adwena be so ba nchen boko aka se wasem de yensa anhwe ne bi enti ye de me se cha me pani ameka zan de nim se o ni papa a obetimi amboa Mampong my and the video no ameda wase so I send you brain no party you be say be na Matias that's Asanteman Mampong he champagne na kasa ya otu boss aka bi kakra dia fa bi so bantie na Mampong ne ya obey so yes say Jansa eswai ali a show ni kase abi yes Jansa Asantehene oswai ali a show ni kase abi na say enche ya be frame Mampong na Mampong so akosimi bi e de a share era that is the news yes I can say say Jansa Asantehene oswai ali a show bi enti dia aka Mampong yes do say do you ni akwanya se dia fide be call dey but o hwe ani mu ha wo se ntwene ni de ya hyase e koso ni an se Asantehene Jansa man ne foforo ya obama oswai e de a kire ni kase e yes Asantehene Jansa man ne oswai e de a kire ni bi ntina e ko so a de ye ene atwene e koso tie nchekwa ya ka Asantehene Asanteman na gusu watwe nse na nchekwa na me be ya dom na ma chama for fa Asanteman so for no go see bi e de achele wura wo bi tu kata Asanteman and the amane so Jansa Mahene esai e de achele wura Asantehene Jansa Mahene esai e de achele wura yaka so yaka Asanteman so tieno and they should go and the live on my Grace TV.
Yes, Juliana, be mama, that's a good one. Diano, but then to be able to say, I can't. Some of the someone, Sarah, barbecue, I so I feel that was a good afternoon, brother, watching you from London. That's it. So, chef all the way from London, so London, before the London food now, where I am watching London food now, my wife. I shall say, but almost a so young song come. Come here, will be a force one year. Yes, Jansa for and any as I said, Asantemane, I saw it, and yet share when you can see everything. One year, okay, yes, Jansa for okay, yes, it's only like Jansa for and one more any and Asanteman also said very good now for the first Asanteman. Now, so I'm not sure for Asanteman. Also, I see the actual people be Asanteman. Asanteman, and the I think might be a tough thing say this is a kingdom. Okay. This is a kingdom. The king and his dom. Kudos, Asante Empire. Okay, we are someone that tough thing. And so top now you transfer for yes. Asante Achim Jansa. I always watch you. Oh, okay. I'm glad to see you today. Good job. Thank you so much. Are you from Jansa? No, that's my brother-in-law. Oh, okay. Yeah. Jansa for and that's a great Jansa mine. That's why I actually the former board chairman at the Magana Gas. The former board chairman at the Magana Gas. And Jansa mine one. Yeah, and now so about to into your Kumano, and Yajina told the day, and it's a what do you check a car? You check a car, and yes, it's only now you transfer for. That's how we are. And the day, and you check mine for you, I'm not going and then the occasion one of the Asante. Ghana Gas support chairman. Yes, it's Asante Achim. What you may want to come country. I said, did you have my okay, yes. Actually, what here for the Jansamai Susu, you share no. Afena Yansa Aka. The bomba yes, Lutum for Yankopono, and then Nanum Asasi Mampong. Afena my Bibia Amaye. Afedia Yabapa Yura Pakudankwa, or Pamago, or Kodia, or Tosum, you know. Afedia Asanteman Utumfo, Wajanatum. Osibia de Achireno, Amanaso, we are droning in air, and Nigia, and Asada, and Yadema among fools. Now, we will say, said the Niger Abbey, Jansakonano at the home Payachana, because I was a perfect young of Panini in Abba Sambe, at the watch it, and Sana, when you're on your last week. Well, many of our Kramer say, Jansakonyan now on chair. Yana na ajimati atwa wanyane baby kono oka baby kra no enum be mfienum samedmani ebua enum fienum ana yana na ajimati atwa kwa kra nemom no ya madwansaman yenya nije ama ahosepa abaye mu no enyina ne se ye papa Dr. KB Asante professor ebra no nyanka so obedi ade no kra no
and the pa and the mapa or the gua quem a man Juansamanhene no Juansa and Miss Baby a Chemono and so Munasaya baby I will be an old Dominicana will go fear. There is a crony a crown not a Chemuba and so Professor Nadaruma one young castle be the Asian crown Juansa Chrono but being who are before Seseno and so too a real bow or now saying foot crown at the end my say. Ye tozu biem ya himfie Juansa himfie ye kan Juansa hin no ayi otumfo ye wura ne wofa ediga ne ugwa Juansa himfie ne ya himfie asabi e wofom boy wonya medi ade kwa na ne wofa kwa me agimate ato ate so no ya boy edani Juansa himfie mrite wa bi eye no no owie no kwa no onwie community center Juansa yanya no the whole Asante region community center bien wa asuche Juansa community center oba pa oh adofo ni ajamfo a ahia wa ha no obia nim se ya pa no ade a waye owie no onwie wo si ni kuro ehia ma se yedi university ya dey eko Edward Kumasi Technical University aba Juansa yempewe ni apatia afa ni ekofo obi amana kodo banche ana se ekofo obi a sabi obagije omanfo de tekunsempoa no no de akwa yempensa apanu wo yi obi a woko nanim dada onko bichiji obi a tekunsempoa se biri kwesi aja na bia odo opanyina ne se Juansamanhene tanachi yasoso no yatanachi ensomo awiamo ahamu dasomo Juansa maburu yenyina se yedai yatanachi enya mane din se MTN baby abekobia no oh ti abusia me asante achem Juansa asante achem Juansamanhene before yeah wa na obudi the one dance say empo obati akunya so no na epuntuo ya wo ye no enya so because say we go obutuo ina na say aye o man ya obe na onya bedi akunya mpo asante achem Intimate DJ, the day here, the ball, and the same ball, yeah, Ecoso, I will mention the face of Bria, a Mambrania Mania Pansobusia, yes, the Mushina, so live of the Asante Achem, Juansamanhene, and Labano. Asante Achem Juansamanhene ne wa enche redu Asanteman also Sweâr also akosi bibi e de akire de mai wono akosi bibi e de akire ira wo tie ntwene ya etwa bua ina e Juansamanhene what e na wo si so e de tata Asante amamre e de amane e kwan so na yame adom no owie ni bina e wodnesi komo wodnetu kwasa e wo komase monte so ama sabi Mampong live on YouTube by Grace TV from Manhyia Palace, the city, the king of the Ashanti Kingdom. Yes, it is. Okay, so the income for you here. I also. And this year, I will have as I say, you know, Juansa for Omonyaji Ba. Juansa for Enyaji. Yeah, Omo Elboje. Yeah, one yes, captain, so I was a captain. I was a captain. Alright, that's fine. So let's go on.
Yeah, some by boko. Na pia dia kan wa dey na si ene dey na si wa no. Mamponghene na be sai. Mamponghene ba ya. Juansamanhene na sai. Eche tumi a. E wo fi anom, right? And that's what we are saying. And then we are calling on the people of this country to accept that fact and accept that authority. That Asanteman is an Oman, is a nation on its own. And Sebi Ahobrase no bu and I just say you new be able to tranum. Sebi Uko Dabon, there's an overload of Dabon. Uko Gunja, there's an overload of Gunja. We have Gunja then. Gunja then. Yeah, Monsieur, the Gunja wine. Mampusi and Nairi. And a Gunja then. Ah? Gunja then. Tamale, not the northern region is Yana. All right? And then we come to Yagbonra, the Gunja Yagbonra. So clearly, what we are saying, let's put it in perspective. Neka no crap. Sebi assembly here. Oh, Boko. You are Edina no toso. And I ordinary no toso, and ordinary to Sokeko. A man for the partner, Akufado. Your man penny, and Nado Danko Akufado. And the partner say, Asem no meneno. Sebi, Adianche, and I to Abatiamo, and Ira Mahama, Esambaye, Ira Mahama Bayano, or Sandi Asem Nabe Tunim, Chonka, or Casemno, or Casem no Sampa, a Manina Mamremu, Yamania Mamremu, Ganamra, why not to Miss Fatano, or the 2 years or the 2. You can say, you are a Bella Procope, you ran Pobiacho Kumanum, says Sebi, Omasomno. You can say to Miss Fatano, and I wonder to me in India. So, ask your questions, we are going to answer you. So, my madam, Sampa, yeah, I woke my young time as some by bloggers. That is, me say, Sampa, I want you, over a couple of days ago, or 3-4 days ago, all of us, Sebi, the police council, and then the police hierarchy, Etunsa, Efreira, Obia Huye, Muhuye, Okakra, Chokoe, and Choko, or the Cocache police for the say, police, Omo Majimo Moye, and I buy him, Semia Mamra, Omso Mutumi Omoye. Tinia can say, Ira, Wasina Kuna, or Sampa. And the whole thing that we keep on saying, I have no problem with you. You can do your politics. But a bus and cannot cry, I say cannot cry. They can say Sampa Asanteman and Asanteman. Say Sampa Asanteman. We are telling the president of the country, and we are telling the IGP and Inspector General Police. Look, they can yes or Sampa no. You can't say they should not allow the political elite to keep on misleading them, to keep on misbehaving as if they have authority. They have no authority. Asanteman is a nation of its own, and we are welcome. Ajo and say is a political class, a political elite, and I'm my no more, and I'm show much. And I read the original minister. The original minister, back and forth. And I back out. The original minister, Wadaroma, back and forth. He was their lawyer, not some of their lawyer. Some of their lawyer, no. He feels and they now to me, and he comes behave. But we are telling the original minister. And we are telling the president of the president of this country, without the respect, that the law is law. Sabi, Yera, opinion, the Chief Justice, Tokono, has he been fired? Has he been fired? He has not been fired. He has been fired. And I say, you are permanent, Ramune, President Mama, they are fired. Near catcher President Mama, and then the catcher on catcher the Mahin say, Sampa, Manhyia and Sampa Manhyia, he should go to the Supreme Court and deal with the matter, the manner and the way of fire the judge of the Supreme Court. No, South to me now, South the same to me, and a Kutaira, and whatever, South to me now, and a Kutaira, and a radiasi Sampa Manhyia. Chärged, it was out to me now. Why are they misbehaving? Why are they allowing another Manhyia to misbehave? Of course, sanity, whatever, and we are telling the national security. And we are telling Mutaka, the Minister of Interior, and we are telling the Minister of the Minister of local government. The local government is Ahmed Ibrahim Aufi Bana. Banako nyana bibia shebi the chief president local government minister Nefino. Banako nyano ewo Manhyia. We are telling the local government minister that he should not do politics. He should speak truth to President Mahama. The Interior Minister Mutaka, he should speak truth to President Mahama. That look, Mr. President, near Kano,
no cre and I era e dia to be sure de to the sanity dia Right, there was sanity sampa and so on and the subway no much am for eco fast Asanteman na all of us be the actual era no actually for eco fast Asanteman na all of us be the actual facility as a jabo eja enya ba ya sabi am look say the chakra na Asanteman ni was Asanteman ni ya oba amama ya mane kwa so papa ko se be the actual era to the ha so na watch am for and akofa the Chärged Asanteman yeah okay no me ko how na possibly the actual era yenya ya nke be round so this akanya no to say no me kwa ho bi no offense Manhyia ka ho bi and afei adankraja so ka ho na Asanteman do me abra so offense the one Mampong na wo nifa Manhyia wo nifa na offense ka ho bi and adankraja ya to so bi ni o so ebusuani we bretunu ti na ka ho bi afei Domi abra Asanteman and so a Bretuni or Cabetu Abusia announced. I said, the PC, Sanse Mampong, and a virtual PC. No, we can't be a only Omunia Echo, no possibility, and they actually run. It's sanity. I feel no matter Kunya, there was Asanteman, we have a drying, I don't think of Asanteman, or no, I dry on the Simon, I don't think any at Kunya, there was Asanteman, my Mwaka, and she be Granny on so Mampong. About one person so can be in there for protection. Now Asanteman Manhyia don't who be a winner kaka or more edge or any ya or batata that's rose able to to some tata. Now Conny Renim Akosibi at the era crop the Asante Potopone said the Asanteman and the Asanteman. There was one of those I say another the yellow and Yamiadom, so I've been on a match before. Abefre the Chärged and I say Mamponghene&Juansamanhene yes I'll be on said the oko now possibly and so the actually crop the Asante Kotoko Prempeh College all students in Sweâr old boys and sons say old boy of Prempeh or more at a tribute yeah on the Chärged and I said Mamponghene&Juansamanhene sans was actually could be now possibly the actually said the Asanteman say the FD be our chat so Yami Adom now see the chair every chair yeah better for me yeah the more issue and the sum so yes into now yeah oba ono na sabe no for the twebo of the so I was shy anyway na oko akosibi the actual era that several of able so yeah otoso me Asanteman Manhyia yeah oba ono na sabe am no kasa so yeah na for the twebo yeah the akosibi and the actual era from the Asante Kotoko to do be Malaysia Kotoko fee ɛkɔso saa bere a yɛde nso mu twere mu de so ama nsa nyinaa sɛdeɛ asante amammerɛ ne asante amanneɛ ɛsi ɛteɛ n'ahema yes nti abusua wɔde yɛnhwɛ deɛ ɛkɔ so na deɛ aka bi ha so yɛmfa nso mu ɛnɛ ɛdɛ asante Mampong n'ahema ɔno ɛna saa bere yi ɔba bɛsi biribi ɛde akyɛ yɛra yes, I was going to Chärged Asanteman Manhyia ya oba and so very kaka na no de ko no possibility the actual era probably Asante so the Asanteman and the Asante amane eso esi ati Yo, oh, but
Abusia ti sabre Asanteman Mampong ya oba na sabre am no kasa ni ana matse nkunya aba elefa ya ata go fi na sabre am no kasa ni ana matse nkunya ama ya ba fe ma ya na eko opposite bi e dia chire ni kese e wo kotoku fi na ndi ejida ni akonya se dia fi ni ro nti na ama na ba se na ye wa hayi aja ye koso wa bia usai bi ya okay na oba ye be koso ye ni so ncho and mo adisia abeso nti finally there's ka sabre dia ya ya to mo ipo mo pem ama Asanteman Mampong eko akosebe and actually probably Asante kotoku bi kuntum kanta wona abe lipam pim abusia obina eba beteche ya na esman so kache bro mo eba e wo se na abusiafo aka ho be ka abusiafo a yese bia o na abusiafo le mo awa Asante mu ahine mu abusia ya Mampong dem no ye breto abusia no di kansa Iti meka se abusua mu na omo ka on le ko yenti unu se na aye adankreja man na oka no adankreja ye wa manse na oka no sanso na oman ni ti se Asante action Asante action no mi abra ono so ebusua de ebretu mu to ni aka ho na omo de omo ya ekoya akosi bibi de actually run zabre yebegu atweye mu a atwe akopem se ohene ya oba obesi bibi de actually ni my afi yake branso de emunchimu de amanefo asum amansan live on YouTube by Grace TV and the day ya yenyankopon twedi ampon your boss Ronnie Asase ohne mo bazo ni kwani ahoden na yebesum said there is at the beginning of Munchum and then what is assume I'm sign yes until there let's enjoy the atmosphere of Frontier. Let us enjoy the atmosphere around where the Sweâr of allegiance will take place, since we are not privy to taking our camera, our lens there to have a view of what is happening. So we have the Sweâr kaka until almost we are the Piaba, but that Pakemo, I don't say the minister of a song. And I believe I want to see about till the Sweâr the question, so we are here about. I'm a Jansa so Asantehene Asantehene Yaka as I believe some Mampong also called Lokusai. I believe not contrast mine. So any man was as I believe as I echo contrast. Yeah, I almost trade and I echo Asanteman. I'm ready on the place. Now and then so yes, in some few minutes time, professional Asantehene is this like any actual Asanteman and Asanteman in some few minutes time. So yeah, in some few minutes time, Asanteman is shy. And actually, so that be the why they can see about that. So because Jansa play the case so heavy. That's how I'm looking at the Mampong and also echo now our population. It's in check and I'm not saying
I'm actually for that and we buy a for Mampong. If we are on a case, yeah, Asanteman issue to enter yes, my reasons to be out back. Okay. So, me kind of define fan. Could you say, I'm watching it from East Hartford, Connecticut. Yes, wow. Mr. Kojo Mamponghene, the chair, Connecticut, and USA for let me show me now some bread. Na we share one more passing and Mamponghene tiwaa. I feel might be. Facebook. We say instead of Mampong through the chief, we try like the person we say yes, indeed. Asanteman TV. Yeah, somebody got catch on. You need to to me. Say you do the Mampong picture. And the action. So be higher photography. Be to me, Emma, to me, Emma, Biasa. Your mouth crying to me, and yes, be a man. Apart from the official, yeah, I'm the official marketing. I'm on the realm, but it's Mr. Asanteman TV. Talking, but can't go inside the palace. Crunchy Media TV. Oh, yeah, I am making Sasa. I don't know. That's it. That's why. I feel it was the issue of first one. When being Thomas Abrampa say, okay, Thomas Abrampa, Asan Ababim. Mampong we go to the chief. It's a comment to call say Mampong na the chief. Yeah, John Mensa Abrampa actually the comment by I don't say okay, John say rare this year don't normally stay in the town. That's when they choose someone not stay in the town. Okay. Some more will be fighting over it because why? So okay, but I think if you're saying I say hello brother, how are you? I say okay, and if you Frankfurt and so okay, yes. And also I also have and I so yes, John Matia. And I think if you're saying hello brother, how are you? Frankfurt, hello brother. Papa me where you also here Frankfurt for the if you're saying name, that's all I'm kind of watching. This is what you're saying. I think it's something so share and I say it's obviously say don't want and John Mensa Abrampa say love is very necessary. But it's something people something you and I think John Mensa Abrampa say and that be the I hope I can hear that cry and I want to message that you check that I want to message what I say it just say you me papa and say you just say that na you need what I say you need I don't know what yeah, pension kai remuneration. Yeah, baby, my opinion. Say Obi say Obi is running my opinion. There's nothing we can do about it. Whatever. It's be so hard when you're with me. Okay. Get to us. Nothing. They am accounting. Yeah. No problem. My page account. Yeah, fine. Yes, and Sana. Okay, I'm in Toronto. After one game, Kofi Amaya, oh please, and after one game, okay, one game they need to, Mr. Bright, they need to do, okay, they need to do a better job since they have monopoly on this. Okay, Zabari they need to do a better job since they have monopoly on this. Their picture is always Samu, Mattia and Zabari. I'm talking about the media with exclusive right, Mattia. Good afternoon, bro. Is there a new Rara president of Asanteman Council meeting, please? Offer a batch all my crimes in Channel. Asanteman TV, register your media and apply for accreditation so you can be allowed to cover event this time. By the way, thank you, but disappointed. Asanteman, you're kind of it once, but when you me person make us a black question. I have what I have the sanity. I have the sanity.
It's not about to register now. Every alcohol. It's not about so register now. Alcohol accreditation. But the coffee dance. Honey man, and yes, honey man is a beer. Ultimate mamma, beer sour. And now I say Asanteman pay for cranium. Yeah, what was something I did be brand. Yes, I think you are putting every day. But you should be getting media full of love. Yes, you be as sanity. Why? Every year, not yes. You be a young person. You bring young cabins and see this up to me. Some of these are Kuyanwa. It's not one of them. Why? Okay, it's not about registering. Market is there. Say program will have also there. Any market but said normal. Apart from more very well. Across to me now. I was saying, why in Tiamati, I say, okay, Ofiamia entry. Yeah, Ofiamia entry is what I say they can't go inside or only an program that's controversy will say it's not true. The problem is that it's not a registered media, so they don't have no controversy. So this is not the first say controversy, so in person like but what they find is I have been say be a do inspire do be a nya akonya kwere no se nya bibia na etimi twa nti bi wa bia wo se bi wa ye ntwa ho nya kwa kasa no ye ntwa da se bibia na ye wo access to cover oda wa ye ntwa se sa okay Matia controversy me that say because fear me are interested Rara is there no Rara I was say go to mercy Matia oda Matia go to be some why oda ma no be and so I assume said yeah, it's excellent. That is it. As it stands now, we all await the official swearing of Asanteman Mamponghene now for the academy at once. So I was saying right, but you got your now the academy and so it was so kakran Chärged for the Yaba I'm sure. Tisabri na no one for your Asanteman and I can be any actually on here over and son I was right. I say Sekobasana saying sorry the manual. And I'm not fine. Emma, ever sang the same sorry the manual. And I'm not fine. Emma, the ceramical. I'm the official some more day ever at the British Rancher. Yeah, so insanity. Anything. Kakran. I won't say I don't be a Mamponghene welcome. We not sorry. Not what can be my son contact. I feel mine out the way out come what to for. I feel now come in here and chance of also because we can have a coffee from Sweâr. I don't feel go 3-4 can be mine will be able to for. Also, so that's true. A bunny say I am will be able to Mr. Brandy or one for the irony if I irony girl. Obey through Tankasia, Semican, Madama, and Cassian Tankasia through Oban, when you say, Sinners or the Reni, the Asanteman, and Munyamba, Mananya Tita, with your foot on a long time, Ebia, or Hania, I have Asanteman, Africa. I'm on my way, Emma, I am for 2 Hania month. I'm ready. Said yes, and it's obviously yes, not a part of mountain a chocolate song. Not a part of so I will have yeah, and yeah, I said I don't mean I will have Sabria when you never can you wrong any day. See, I was also server can now if John Mensa Brampas don't mind him, he's putting pressure on other media on the platform. I watch their live coverage. Oh, sir, I said, well, it's your contemporary. I don't know why. I don't know what happened to it. So, it's also server can and yeah, they are something it's upgrade. Every two will be so costly. Every two will be so costly. All the promises are there. Mamponghene&Juansamanhene there.
Mamponghene wa Asanteman. Yes, I've been look at it. What to I over so we need even yes, Asanteman. Yes, since you was for science here. Sabre, Nana, Mamponghene or any Sabre, Serica, or them paying for now my him also can be. Yes, Sabre, I'm looking at the foot and a grow, and I know I am for there was something. I'm at the actual or yeah, or we can be at the actual yeah, all Basadia Asanteman. Any amani etie esoso ewo eho no abusuanti sanati yenhwe na fe each nimu a nyame adon no ni swawie ayefui anasa na Mamponghene swawie na akonya bebo abusia order paka mu de be koso na the esono said I want to say so let us enjoy the atmosphere ewo Manhyia kotokofie na a very charged atmosphere for that matter and I was area pump when your affections and share when you have to say or the when you young and you soon ever abetai and the achi sepia is Mamma for this year say and chair fi twem na twem by and ya do aba and ya Mampong eba and ya do Juansa eba say ya me aduma enchepra oni aka beto ato so say bro na ebusa se kom na boss na bench ya me aduma bepem boss beba bepem bichim beba bepem ewudumas and so beba and afa man be bi nkra ya bepem dia on pantalon na ma odo aka oyi na beba the share of my Asanteman before to Asanteman said the CTF so let me say I say I think we can kada say okwa Asanteman for my in the minus super my back one super on my back on my back super Asanteman on my back super and Asanteman say I think I can really say if just in a couple of just a bad bura adibura crowd or aka aka bad bura adipo outdoor aka na I can and now after you say prefer to be called you yes prefer to be called you I will care rest called you
if you could be Kodia Promotion, putting such Kodia Promotion, I will pass the Kenya's tech to take you. I can't Asanteman. So that should tell you how it's a cinema to sit down strong. Oh, Asanteman. The review, don't be no so with you. And now, when I know you, that's how my baby. I don't know what I talk to us. Some of us young yes, see, I was on for science. Yeah, it was all like there was to be a information. And said, yeah, so I didn't because me, I do the back. So I be able to, yeah, can be a so what's your blessing. Now, yet, so the rubber. I said, I like make sure I've been out there. I was the man said, yeah, I was just for Asantehene and I opened the phone. Mamponghene, yeah, Mampong. Never tried. And then what has happened? See, I was on for science. Dinama, this is not a that's a very irritating boy. It's always for somebody Ocean, far. We know the so watching you. We know the so I watch you and say, I may have a one check. May I over this way. It's like editor, you like to be and so I bet to us. Upon somewhere, what are the arbitrary also be investigation? Why not be and so you know, okay, yes. I was very interactive afraid. And so they also can be I can say they are usual training we trying to say, yeah, maybe I don't now or they are over. Let's be actually nothing. There can be at us at the about Mampong and down so far because you need Korea American was some Kodia Kuma taking our Kodia again, I can start a man from my home. It was a number of betray said a man for my dance. Maybe if you just we just come on from my home, Jamasi, and include Zabia Pony and Biona Naka Asanteman. This is how big the Mampong state is. How different the Asanteman states and so Asantehene. And so, and it's the end of the one on the Makasaka. Eddie, actually, so they say, Jansa, Eddie was very reporter, and so I can say, Jansa, is why, and so ugly. Sir, and the car gets my car, and they actually, I'm saying, I don't know. Okay, what is it about? Why? Okay, when you don't say, okay, the edits every tiwaa, it's free, apart, Asanteman. It's free, Asanteman, apart, yes, I want to free, on free Mampong. I will free tiwaa, Mampong. Okay. Yes. It's insanity. Insanity. I don't know now. I say, so they are not paying the kind of between. I don't know now. India numbers. So very I'm a catch with you. Now, yeah, and so I assume.
So which on maybe your life commenting about how would you jump in on the track. Schedule for you. I was going to the air to us. None of my son, I don't know. Yeah, a year off from the one. Yeah, man, I'm be a share. So make a big car and so a chair and tea. So they are Mampong. So they are Mampong. So they are Mampong. I will have a also my answer for Omina. So, yeah. I can also want some action. Now I can give a car, only best speak at the check. You're ready, I feel like that. And so, at once, so we are more fun chairs at once. You need some of them, but it was a keep your own updated the car, so, and then every say, I feel the atmosphere and so, evening as soon as my home, yes, yes, until and I get a song of our yes, it's sure. What's up? Somewhere. Wait. Yamao Papa, as I was maybe using the money so when you be Makacho said, Juansamanhene about the sign. Asanteman from Great PC, a VCI, and he never power. I didn't be ready, but that you not to jump on. The really near the Maya power, but that's a war, Great PC, a VCI, I debate in either way. I'm listening at your Asanteman and that is what you do. Yeah, maybe Chame Eddie Abuatin, Mamponghene Chame. Abusia, ready, attach you for I reacted 7 years. Mamponghene, I will be sent in the year and me saying, and Robert Chicken. Have what a Roma. You rather something by a sweet to PC. I didn't know a bit to PC. Sa na eba beto no edika emfa kwanya so na nchiachiefo nyina se betuo no edu ahodo ebre we botasi betuo se betuo ni na betuo ni na omuti eno no aninti ana yese betuo piesie omuti abetuo no kro anso botasi betuo ne de ebe asoche ni nyina ni demano eba nsa Aninti ene man ye peace ye suan de bi dia ye radase bi o ba ni say ye radase bi say bo nsu ko ne kra chi no to so yenu okwa akura no ye radase bi o ba so be fa ira edia okwa ye no no na ye ya wo ba isu asa be fa wada roma ede na ma ye bo bi abodi say wo ye awisia enyina yo apa asibro sebo nsu a otoso yenu okwa ne kra chi ono ne wofa asibro sebo nsu odikan na obefa sebi nituo egom na ofimu ko dada ama nananum biaba ano ofa sebaye no na obefa se adi no na asibro ofimu na anu ya soso onso no ofa se na asan abenti na chese abisuana emua na yewe na emisi ahene ne de kwase Asanteman da hoyi se uyi utumfu a chese Mampong ye gitegwa no eno na etoso de a chese utumfu ni wono mu a ono na hwe nachi Asanteman nyina eni ti bibie besie bia no tempa na no de meka na akohwe na bia asumdwe de aba isa samu de ya asumdwe na ya hwehwe ani mpuntuo ani ti se di jaw sa na ti ye ne sa de a
just a dino, near Budino, a car, near the amount. If there be some of it is a owner, yes, for say, okay, na a car. To Missiano, I will be a Yanka, or Bob was someone or Mephi a go. And it's an Mampong here in Missia. And now, all Baba Soft and the most sign at the Chärged. Asanteman, when you be being facing the same Mamponghene be soft and was sign when you be no sir. Let me make us many who know Utu fear her park radio. We need the decay. The room our crowd, Minoka say, yeah, and fear your son, yes, sir. 73 years. And then any day decay. Medi na maybe a cheap. And then about 2 for her. Yeah, about the CV at the Ashanti. And we say no by nothing can it say, yeah, they did kinds and I by nothing. And no man who say Asanteman, it was soon. Asanteman at the Asanteman at the no said the beer you go to for a canon. He say, and she said, near Yama at the no crime. Question and no be about her beer, he said, and part to Bika, to teacher, Sante. Yena mamre ene na mane enti ene adagye ni via akora adagye ni ya enche obesompo so masen a kira Asanteman ene yewura na se tukotoko ni abebi ebo ni dia wura empabo sai na wo ka kire wo no sanse wo na betumi e ma no dia na wo ka kire kotoko hene de se ne tie bia no wadika no de se nyina egu akwam nti aseda piesie ya de ma kotoko hene send also mapai na ode biteja se de be ya adachi woni won mu a otupa ya benya obi ama hwe na chi se de amamre no exe no nti aseda piesie pa ana ya de ma otumfo na e kan se ani e kan se ene ye wura da se preso oba so no na wo se Mampong nyina di odo okro ye ni kabo mu tanachi na ehwe Mampong koso ni Mampong asumpe na abeka Asanteman Asanteman so na ka Ghana mai sanse Ghana mai uti ya Asanteman fi mani ye tuni fi be bia mani ye sante ya bia mai yeso so enam se Ghana na be ka ho no ye fa wo mu die bi na de aka de on na so ye hwe ma wo mu de no ma me bunkam Asanteman de so da bi utumfo ma ho kwa kra enti ene ye ni jesem yo misbe da wase me kamo ene mo duma dia ya mo ye da wase papa da wase ebusua ye na mate right it's your society no and I know makasa or makabi kaka and so at the actually you better also busia na sabri you can feel at the actual Amansa life from the Manhyia Palace, the seat of the king of the Ashanti kingdom. And so Rabusia inti enche ya de bepem ha ho na ya wa twen yem atwen ya bra je na kokon be ya dom na ohene ya balance ahemfo ya omobai ombesi bibi e de atwe ye rebi na fe ya ka bi aso ya de mushomo ani mama na bo aso then the echo sabre afutuo the echo sabre amanebo me sure say the echo sabre afutuo ya nanom nyina de to ani ahemfo ya omo eba gansa de owie ne de ti meka nanom nyina de to ani ya oba se obedi amamre ni amani ani na abebia wesuntam kese na okura ewura mu yi ano na etwa sabre jabusia enche de bepem ha de atwen bra omo bewie Brombe we are be sia pakede e na no betsa pakai mu na no mina be na fe na betsa pakai mu atum pasa o kuma se montin so na me aduma no so ya de ho sem na ebesom na ya tiase ye no kre ti asante sem no de ye kuso a remember say this bia aba okay ti it's half for this bia we will not sleep okay and the sound so na mati awaka oda sebusia moma tiase no ho na ye mfam pem ha na de yenti kakra ya ekoso anu so wie ya busia de and some life from the Manhyia Palace, the seat of the king of the Asante kingdom. So the ni pam Omuni na ya krado na omatam people train say
ɔmatamu twuku ɛtwɛn sɛ nsuo a yɛde bɛwie afei yɛakɛde aso yɛde asom amansan ɛwɔ Manhyia kɔtɔkɔfie. Share life, I like it, like it. So that right, so what's your for Subway and Chakra Namambis. Yes. Okay, yes, I'm seeing sanity will be a cover about Manhyia Kotokofie by Grace TV and it's to be live. I am to say to be live on TikTok, so Countryside TV. Okay, Countryside GH. My information say it's to me live or I TikTok Countryside GH. Or Jabusia, you can say Mampong. It's why I turn Cassian. And no one thing you go to Kofia, yet they emu amane. Esum amansan yɛ wɔkɔtɔ kofie na deɛ ɛkɔ so wɔ bia yɛtwa de hyɛ amansan hyɛ no so sɛ nyame yɛ adom na sɛ saa bere deɛ aduru so ne sɛ na Mampɔhene yɛ a wɔbɛn ogyina ɔhene anim ogyina korɔ bi Asante kɔtɔkɔhene anim wɔne na Mamponghene ɛne nanom ato nkunya yɛ wɔ Asanteman Mampong mu nyinaa a saa bere nanom amanhene ɛne nanom abrempɔ sɛ nanom abrempɔfoɔ da fekuwa no wɔn ɛde afutuo nsɛm ɛma nanom ahemfo ya wɔn ɛbɛn mehyɛ ɛyɛ Juansamanhene a wɔbɔ ne owie ne deɛ ɛna afei deɛ duro nso ɛyɛ Asanteman Mamponghen a wɔba na nanom bɛsrɛ bi ama no abie wɔn srɛ bi ma no wie a afei bi wɔ hɔ ɔhene bɛka kuro no ho abakɔsɛm kakra ɛde afutuo nsɛm aba deɛ ɛnsɛ sɛ ɔhene a wɔba ɔyɛ deɛ ɔyɛ bɛboa ama ɔman no to mpɔn ne nyinaa wie a afei ɛsɛ bi ɔhene ama kwan na mehyɛ branti anaasɛ ɔhene a wɔba no wasi biribi ɛde akyerɛ wura ɛwɔ Asanteman nyinaa nim na deɛ tiɛ ne sɛ ansa na sɛ nnɛ Mampong bɛsɔ ayi ansa na Mamponghene bɛsɔ ayi no na no matete nkunya ɛwɔ Mampong ma mu kyerɛ ne mpanyinfoɔ ne mpanyinsofoɔ ɛbɛdi kan ase biribi ɛde akyerɛ wura ne nyinaa ne sɛ wɔn sɛ Mampong ɛna ebɛsɔ ayi na Mamponghene na ebɛsɔ ayi
Right, abusia anti sanity sabre de ekoso enyina ne se ohene ya oba no ohene ya oba no chira Asanteman ne ya oba no da so a ejina yewura ani se obedi ntam kese ni obedi yewura ni obekra na amre na manie mu hasa no na ekoso sabre tibadi kia kas ni na ekoso bia afi mpanyimfo e kana ho mpanyimfo ya akana ho Asanteman man no omo ko kujina omo gina ohene ni na fo omo so ade chibia omo so ya omo se mo kana se ohene ya oba no omo betire na chifa atunu pa se omo ntumi anya na wakase no ese awoto se ka kase enta sanso no ohene ke Mamponghene na so ohene ya oba na se pempo oba so ohene mu a o sa se obedi ewani sa wantumi asa na to aso ti eno no bia afi o chia ira ashan de amani mo afi ohene ni Asanteman na ohene ni Asanteman na beko akochia no na afi owama na mo ansa na ni na awia wada apakan mu na wadi asa ewo kotokofie ene kumase monten so se de Asanteman mare ene amani eti de busu ya enchekra ayi na ayi bu bi enchekra ayi na yede kuti amansa bu bi ti si ade yegusu atwe mu aye twan se ohene be so ayi na wada apakan mu ewo menhia ene kumase monten so na yetwani na bi ade akyere amansanti Asanteman pon ene afi Asante akyere hwansa onyi na beda apakan mu na yede omu etupasa yede etupasa ewo kumase monten so se de Asanteman ene Asanteman ensu asati I did a content to the what them to do Oh, Papa Gadu. Wow. Obuzia enti sanete sabre de se bibia nya nkoso ho to de yenti ase na yemfa we no pem ha yemfa ofa we mpem ha nyame ya dom na ohene eso awia yes sabre na nchi dom fo so na etu ohene ya oba no efo na nchi dom fo na sabre ohene ka bomu a omo etu ohene ya oba efo do de chi dom e go ba ni say ya sabre ohene ba champion na de chi dom fo ko na sabre ni we ohene ba yan ni ona efetri chi dom fo ko no ano and when I met me a caricature, said, I'm going to find so. You know, mine, which don't feel good, you're able to fall. To say, I feel some part, able to fall. I got sure on ya over, so they are Asanteman and Amani is it. I was not to my home. They are following Pemania. May I don't now, on ya over, who say we are, Yakipia, or Dapa came, the records get the mutual minimum. So many companies that's all different. Now, share me so enter much. I don't know if na the occasion so that was so